Let God hear your voice. Manyamete one wofio. Manyamete one wosidio. So afen na wasori. So wo demo manyamete one. So otikamu na wo kwa manyamete one. Bibi owo bi amanyamete one. Enya di panyina na anya ne sa. Manyamete one anu pai. Ka bibi che awrari anu pai. Our first service is Sompa first service. Sompa first service. Ka bibi che awrari. Radio no be volume no. Yes. Radio no be volume no. TV no volume no be phone no volume no be
Atiasifo na be ye Awurade aye. Atiasifo na be da Awurade ase. Atiasifo be da Awurade ase anopai. Ye Awurade abona busua ho baba na ase. Isaac Nyankopo ya dawase. Jacob Nyankopo ya dawase. Sawa ya wadi chiye. Ketemada ya bajom. Moja ridi ya mwafu sani. Enyeni penjira na enyeni saa. Ya hao. Ya mani ya. Ya bende diye. Ya yandi ya. Ya kwani ya bende ya. Ninjine emu. Wata ya uso. Wapa ya upa. Anede yo. Aneye fiada. Efri juada. Egosi fiada. Encheba ho. Emusem dos. Emusem dos. Emusem dos. From Monday to Friday. From Monday to Friday. Efri juada. Egosi fiada. Emusem dos. Wejuba yafo. Yamiabo ahoba. Wabusie. Yamiabo ahoba. Woma. Yamiabo ahoba. In the name of Jesus. Psalm 103, verse 1, verse 2, verse 3. Every eda juada ekosi fiada encheba. Anso emon semno edosu pi.
efiri juada ekosi fiada no encheba emu ohaw ne amane no edoso obi ba ekoye obi ko school obi ko ne nyuma so obi fro car there na Psalm 103 verse 1, 2 and 3 neka me kra hire awurade na me mu ade nyina hire ne din kronkron me kra hire awurade na ma ore mfiri ne yo yepa nyina ore mfi awurade ne yo ye efiri juada ekosi fiada ene ye weekend adenti na won say mie wa no ema nyankopon te wo ne bio rapapa shagabo shebrande te wo ne efiri juada ekosi fiada no awurade aye bio awurade ase wo yi awurade ase wo Asia ho awurade ase wo America ho awurade ase wo Africa country ho awurade ase wo krokasi enumu awurade ase wo krokitu enumu obi ko wire mo aboati afro obi ko wire mo sikara ko taru obi tu ka wa konya kwensia obi pie ye kom ka fo ko sia aso efi ju adaja me bo hoba wa bo hoba wa bo ukro hoba wa bo juma ye hoba me crash rade na me wa de crash ne de kro me crash rade ma uro fini ni apanyina ma ya me tole ma ya me tole in the name of Jesus. 2 Kings chapter 2 verse 19 to 22. na kronomofo no ekache Elisha se hwe kro yi da bia ye fe se de me wura ehunu yi nanso nsuo no nye na sase no nso awu na wo se momna me ayo afoforo na momfa nkyene ngumu na wo de bre no na ofradi ko ensuo na ni wa ho na okohwie nkyene ne egu mu ho na oka se Awurade esie nie ma sensuo yade owuo ana opon biara emfiri mu ho emma bio na nsuo ne ye yie de besi neda yi said Elisha ekan ye no. Hallelujah. Amen. Ene anopai afutu sama medebra hwefo ne etiefo ne se menim ohaw ne amane bia ato na insia onyankopon na kasa boye na insio na ohaw abem enti ebetimi abasa wo a wo hwami a wotie me amane bi aba ohaw bi aba situation no say aye bisi basa aye critical amount na Bible say kuro aye friend say Jericho kuro no da yie kuro no ofe kuro no da beposo kuro da beposo kuro na entimi enhinta Hill City edura na jo na ye so light ahodo a efe dodo ene obi hweme obi tie me ye kan ho fa nyame di adomo ye kan sika nyame di ama ye kan japade a obi nimdi a nyame di adomo anso so
wabrabɔ no ayɛ nwono ɔse nsuo ɛda kuro no mu sɛ nipa no ma na nipa ewuwu sɛ apemfo no ma na apemfo no ɛpompɔn enti mi wura Elisha wotwa mu no hu kuro no sɛ kuro no ɛfɛ hu sɛ mu nipa no yɛ kwaba deɛ business kokɔ so deɛ anso nneɛma nkɔ yie ɛnɛ obi hwɛ yɛ obi tie yɛn aware ne deɛ wanya bi anso so asundwe deɛ asundwe oni bi awo no deɛ nyame akyɛ ne bi anso nkora na nyame deɛ akyɛ ne nti oni asundwe adwuma no deɛ wabiebie companies ne bebree anso adwuma yɛfo no tetew woda wonna ebi wia onuama ebi how ama adwuma no foma ɛna ɛkɔ asɔn ne deɛ wokɔ anso bɔne bi hyɛ wo so bɔne bi kyekyere wo nneɛma a wɔmpɛ no ɛno na woyɛ na anasomafoɔ Paul kan sɛ papa mepɛ sɛ meyɛ no mentimi nyɛ na bɔne a mempɛ no ɛno na meyɛ na deɛ ɔte me mu no ɛna ɔha me ɛnɛ nyame asɛm a mede brɛ na anɔpa yi ɛwɔ first service yi so ɛyɛ futu sɛm no mese gyae wo haw ne nyinaa mu ɛma Awurade gyae amanneɛ no mu nyinaa ma Awurade na Awurade nkutoo na ɔbɛ mu a ade nyinaa ɛyɛ yie nyame somafoɔ nyame difoɔ ne ne team ɛnɛ anɔpa yi nsɛm a yɛde brɛw ɛwɔ Sompa first service no sɛ gyae ɔhaw gyae amanneɛ no nyinaa mu fa ma Awurade kurom hɔfoɔ no ɔmo frɛ nyame akoa no ɔmo frɛ nyame nipa no ɔmo frɛ nyame difoɔ no sɛ yɛ kuro yi ɔhaw a yɛwɔ nie na yɛgyae mu ɛde ma na Elisha so gyae ɔhaw ne nyinaa mu ɛde ma Awurade na Bible say efiri saa da no kɔ no nsuo no ɛyɛ yie deɛ na Elisha yɛyɛ Elisha bie na no bɔ mpaeɛ Elisha de akwankyerɛ gu fam ɛnɛ sɛ wobɛsɔre wɔ wo dan mu hɔ wo a wokɔ wɔ adwuma so wo a wote wo kaa mu sɛ ɔnka w'ano ntomu na wobɛbie w'ano a nneɛma bɛsan ayɛ dɛn ayɛ yie asɔfoɔ nipa bebree one bad situation mu no ɔyɛ kom ɔka w'ano tom ɛnɛ obi tie mi obi hwɛ me deɛ na yɛka sɛ hospital a wɔnkɔ ɔwɔ specialist ahodoɔ anso nipadua no mu no ɛnyɛ yie nyame bɔ ahoɔfɛfoɔ hwɛ wɔ animdeɛ ekuta wɔ anso so awareɛ ho ayɛ den agyapadeɛ ne deɛ anso awareɛ ho ayɛ den aka wadeɛ baako ɛno ɛna anɔpa yi meka kyerɛ wo sɛ gyae ne nyinaa mu ma Awurade na nipa ahodoɔ a wagya mu ama Awurade no Awurade Nyankopɔn ayɛ me a me no kasa me yɛ Nyankopɔn difoɔ sɛnea Elisha ɔyɛ difoɔ a ɔmo gya mu ma Onyankopɔn a Onyankopɔn yɔyɛ ɛno nti mo a mo follow Sida Hour ɛwɔ Sompa TV so ɛni frafoɔ ehu adeɛ wɔn a yadeɛ bubu wɔn ɛsɔre wɔn a wɔn dwuma sɛm wɔn akwantu sɛm wɔn ma Awurade ɔgye mu ma Awurade no Awurade aya a dodoɔ no wote wɔn adanseɛ enti me ba na me ka kyerɛ sɛ ɛna ahomakyen gye mu ma Awurade a menim nyame a Onyankopɔn a ɔyɛ ne nwanwa adwuma ɔyɛ ne nsɛnkyerɛne sɛnea Abraham ne Isaac mu ne nante ya ɔhyɛ wɔn animonyam a wɔnhyɛ wɔn animuo no ɛna anɔpa yi obi abie adwuma ɔsɔfoɔ adwuma no nneɛma gum asɔsɔfo obi a yɛntɔ deɛ ɔbɛba bɛtɔ nneɛma no nso so yɛntua obi atu kwan akɔpie Europe Asia America ɔsɔfo ɔno nkwa ne credit hours no sha otua ne bills ne nyɛ wie a onya bi mafie enti abusua no fi sɛ
obo etirimoden ene gya mu mawurade wate obi nkrata kopie wo home office obi afare fale won tasa hodo obi de ne nkrata ko gugugugu eho ansoso ne nkrata sem aye bisi basa obi manso obi kuroso oba akofo akohu eho adansefo wo hen baby bia wo hwe ya wo tie yen ewo obi manso no gya ni nyina mu Emerade. Osofo obi so da ye basa Niama ebusua bi a wako free mu, ebusua bi a wako tomu no, ebusua no twa na ma, ebusua no twa ne mpre, ye de adini wafa no mo, ye de adini nuanom mpanyimfo, niama o papa ne o maame fam no, saa niama na ono so namo. Ma me ne papa wo hwame a utie me ja ni nyina mo mawrade amen odisua ni a wo hwame a utie me a wo suapon bi mo a wo suku bi mo a nuama mo ayeden ewrade betimi aye wo ja ni nyina mo mawrade yes lord obi wo nsu shimpi ye solitiao iye di wunya ye solitiao ni patan ni pampewasem Osinhini we se sani edi ye di kanfo no ho sani edi ye Joseph onu anenu anom tan onu anenu anom ton onu anenu anom kan se aboabo no bia ache na we anso Joseph ja ni nyina mu ama Awurade na mra Awurade Nyankopon ba mu no emra Awurade ba mu no emra Awurade ba mu no Sompa first service Awurade bebe mama amen Sompa first service Awurade bebe mama amen yanhwe James chapter 5 verse 16 to 17 Monkeka mo mfumso ncheche monkeka mo mfumso ncheche mo homo ho na muyi mpaye mema mo na muyi mpaye mama homo ho na wasamo yade oni patre ne adesrede amuye den no mi ye nyoma bebre etimi ye nyoma bebre Elia eyo oni patre se Elia yo ni patre se wa na obompaye den so nto menzio nto na nsuo anto asase enfie miensa ene abosome nsia inyina ne se ojemu edi Awurade oka Genesis chapter 1 na oso Nyankopon na boss ro ne asase enso wie na asase ne so abeye saka eni ehunu enso Nyankopon kan say enya let there be light and there was light. And dear no can chere Awurade anupai efre adwoada ekosi enefia dai ni papi nuama nkoyi ama na odwe afifufre ya wura mu nuama nkoyi ma anso adenti na wonya mu Awurade say ye kan Acts chapter 16 verse 25 and 26 na Silas and Paul na nuama no ma den anso so wampaba o je mu Awurade yes Diana Tresam no see. Na da suo mu no. Da sio no Paul ne Silas bompaye to dwom ma Onyankopon. Paul ne Silas bompaye to nyom ema Onyankopon. Ne neduafo ne tie. Na neduafo no tie. Ne mpofiri mu ara. Na mpofiri mu ara. Asase woso kese. Asase woso kese sie. Ema afiase no nyina so. Ema afiase nyina so no woso ye. Na munumu ho a. Na munumu ho na. Apro no nyina abu. Apro no nyina abu. Na wo nyina ahoma sane. Na wo nyina ahoma sane. Amen. Ne nyina nsa Paul ne Silas o gemu Awurade. Eminimo hawa wo na mu a wo pese o ka wanu aduro ama ensan ayadan wato nsan no mu ama adwendwe ato so a ena wato hu promo waka dem say ye kan 2 Kings chapter 20 verse 1 to 6 o hini bi o how to no enti betimi abase wo hwe me say o ye nana bi o ye hini o ye hima o ye sofo o ye hwan amayoni adwuma bi mu mpanyi ebusua panyi suku ni wo hwe me awutie mo how be na ba o how no timi hwe so die na tresam no se enanu mu no Hezekiah yale owuyade na Amos ba odifo Isaiah ba ne nchen na Amos ba
odiva Isaiah ba ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ bɛka kyerɛ ne sɛ sɛ Awurade sie sɛ Awurade sie nie hyɛ wo fie nsamanseɛ hyɛ wo fie samanseɛ na wobɛwu na wobɛwu na wonya nkwa na wonya nkwa ɛna Hesekia dan n'ani kyerɛ ɔfasuo ɔdane n'ani kyerɛ afasuo na ɔbɔ Awurade mpaeɛ na sɛ ɔbɔ Awurade mpaeɛ o Awurade Awurade kae sɛdeɛ manante kae sɛ na mɛnante w'anim nokorɛ ne akoma a nokorɛ ne akoma a ɛyɛ pɛ mu na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so yi na Hesekia su esu kɛseɛ na Hesekia su esu kɛseɛ wɔ mpaebɔ no mu na Isaiah nya mfimfimfi na Isaiah nya mfimfimfi abɛnwa no mu Awurade asɛm ba ne nkyɛn sɛ Awurade asɛm sɛ ba ne nkyɛn bio mu sɛ san kɔka kyerɛ Hesekia san kɔka kyerɛ ne bio mu sɛ me man so hwɛsofoɔ me ne sɛ man so hwɛsofoɔ ne sɛ Awurade wagya David sɛ Nyankopɔn Awurade wagya David Nyankopɔn sie ni mate wo mpaebɔ mate wo mpaebɔ mahunu wo nisuo mahu ni suo hwɛ hwɛ me na mɛsa wo yadeɛ me na mɛsa wo yadeɛ dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa wobɛforo akɔ Awurade fie wobɛforo akɔ Awurade fie ɛna yaresa bi ba obi fie Amen. ɛna ogye bi ba obi fie Amen. ɛna Awurade gye obi Amen. ɛna Awurade tie obi Amen. ɛna Awurade saw yade Amen. ɔsɛ nsuo bi yade Amen. ɔsɛ kuro bi yade Amen. ɔsɛ busua bi yade Amen. ɔgye abusua bi Amen. ɔgye ɔbaa bi Amen. ɔgye ɔbarima bi Amen. ɔgye ɔhene bi Amen. ɔgye ɔhema bi Amen. ɔgye sɔfo bi ɔgye sikani bi Amen. ɔgye hiani bi Amen. wɔ Yesu dim Amen. ɛnɛ deɛ na ɔka kyerɛ Awurade gya mu ma Awurade gya amanneɛ no ma Awurade gya ɔhaw no ma Awurade ɛnɛ deɛ wɔ alobɔ mpae nyame asɛm a wate nyame asɛm a wate ɔbɔ mpae fa sugu nyame so bie wɔ ano bie wɔ ano bie wɔ ano anɔpɛ yo ma nyame te wo ne
Jesus Christ. Nyankopon shira wo Facebook no so. Nyankopon shira wo YouTube no so. Yes. Facebook no IVO4 UK mu nyina mu gina so. Esumani root mu nyina mu gina so. Nyankopon shira wo Aisha Dauda mu nyina mu gina so. Ewo Facebook no Nyankopon on shira wo Felicia entwewa mu gina so wo Facebook no so. Grade so chire mu gina so wo Facebook so Nyankopon shira mo. Mo share link no na manfo mo anopa mo mpae ne bi. Jali kokronum hofo no. Omo ja omo hawo no. Edem mavrade. No kwasem. Ya shafi fofrase. O how be na wonamu. Ena no pay me pese. Ubie wa no ka kire rade se. Menso se Jericho fo no ja o how no ma odifo Elisha. Meso ena no pay me jai me how no ma ama yan rade Yesu Kristo. Abraham, Isaac, Jacob Nyankopon no. Erade meso me how ni. Erade ye mame. Sani o se na kro no ye nsuo no ye de. Nuama ye Send Nyankopon sa ohene Hezekiah yade no bia wa na ka wo ha o kire no bia wa no jamo ma ya so ya ba no buku no ba o yire no wa wa re no o sika sem obi manzo obi kuro so bia wa no Canada ho bia wa no US ho bia wa no UK ho bia wa no Switzerland ho bia wa no Piawano, Germany, hope Piawano, Dubai, hope Piawano, Piawano, England, hope Kumaso, Piawano, Capra, Piawano, Sunyame, Fransa, Chima, Piawano, Kumaso, the Potem, Piawano, Ahafo, and the Potem of Piawano. Piawano, baby, I will share you. Piawano,
Jesus Christ of Nazareth. Wow, share utie e was Sompa first services. Mo Facebook no so nyina me guso chia mo. Yes. Pononku Nyankopon onhyira. Amen. Nyankopon hyira root asamwa Nyankopon onhyira. Hana ata. Nyankopon onhyira won. Enoch osekufo. Nyankopon hyira won. Enhyiraba. Nyankopon hyira won. Jenade. Nyankopon hyira won. Nyankopon hyira won. Amen. Dankwa bright. Ena me gyina Nyankopon asama ena ye kan ye e was 2 Kings chapter 2 Jesus. verse 19 to 22 no. Odi for Elisha pie Jericho no. Ye kan se ohawe wo kuro no no. O gyina Nyame asem so bompae. Na Bible say ohaw no firi ho. Ena obi bia ode ye som wo Sompa first services so. Me gyina Nyankopon asem so suma Nyame asem ba wo fie. Wo nchen ena no pay. Say no kan Psalm 107 verse 20. Ni pe bia ohaw bia to no so ni situation ye very bad. Ena Onyankopon fa ne san kan. Say ye wadwuma sem Nyame fa ne san kan. Say ye waware sem Nyame fa ne san kan. Amen. Say yade bi na da so Nyankopon fa ne san kan. Nyame nsa wo yade. Nyame nsa wo adwuma ne yade. Nyame nsa wo ma ne yade. Nyame nsa wo aware ne yade. Wa wo sem Nyame nsa ne yade. Wo Yesu Kristo demo. Me she ena no pay bompa ye ma obi bi oyare da hospital. Oyare da ne demo. Anioma mu aye den. Se ohene Hezekiah. Se onya yare sa. Me suma yare sama. Amen. Jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. Amen. Bible say inside nya juma no mansa ne nidi. Na o kan Psalm 90 verse 17 o say ane yensa na juma na Awurade man nye ye. Me bompa so obi bia wa juma da form. Obi bia wa juma ye basa. Obi bia wo ton wa ye nto. Ena no pay ya. Me bompa say nyame wo sra nto wa juma. Amen. Nyame ahode nto wa juma no. Amen. Nyame enya no wa juma no. Amen. Wa juma ni nye ye. Amen. Wa juma ni nye ye. Amen. Wa bi adwuma no nipa nim. We be adwuma o store no nipa nwuremu. Enafia da me fratofo ma. Amen. Enafia da me fratofo ma. Amen. Enafia da me fra adwuma ye fo ma. Amen. Bibia wo hwe ya wo tie ye bia Awurade enkama. Amen. Wa owo Europe, wa owo Asia, wa owo America, Australia continent bi a owo awadwuma sem ayebisi basa Awurade ma wadwuma no bi. Amen. Me twe credited hours no ma. Amen. Sani a wo se pe bia be bia wa application da Awurade ma yamfra wo. Amen. Awurade ma yamfra wo. Amen. Awurade ma yamfra wo. Amen. Me bompa ma obi bia wa to bone mo abone ahoma akekere wo. O pese wo de wo ho a ontime ne wo ho. Paul say papa me pese me ye no mentimi nye o na Damascus kwan so
or say ayeremo bete ene nyame han to so nyame ayeremo to so nyame nsa no nyame nsa no mba na nyame nsa no mumba na oba bia wato bone mu wato nsa no wato lubone mu wankasa wato mu wato adwaman mu opese wo de ho a wo ne ho Erade fa ne sankan Erade fa ne sankan Erade fa ne sankan wa kwentu sem onkrata sem wa kwentu sem onkrata sem Erade mobro hu nto so Erade adoye nto so Erade mobro hu nto so Erade adoye nto so be bia onkrata wo office bia onkrata wo say ye transfer sem oh say your promotion asem Erade nyama Erade nyama Erade nyama eya na wotwe mu amoko screening eya police screening mu amososo mo twen se eya soldier Ghana Armed Force mo soso mo kokoko medicals ahodo mu amaprapra adwuma Erade mo bro hu ntomo so Erade adoye ntomo so Erade nkai mo Erade nkai mo mama esukufo abie school eko school awofo na esukufo pesika sika ni dwete ye Erade dia na no sika semu hia eye ye Erade Yesu Kristo o ka kire Peter se Peter koto drawa Peter koto drawa enam bia wo be yie no bie nanum wo be hu sika fa kotua to na man onyame ye nsankyere ni nyankopon wo wo hia sika anopei awofo bia wo hia sika suku ni bia wo hia sika jumaye ni bia wo hia sika odi ko fa oduama wo containers aba wo pesika ko yie wo hia dollars wo hia pound wo hia euro wo hia Ghana cedi me fresi kama amen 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 wo hia aboafo Jesus me fresh bremu aboafo amen me fresh bremu aboafo Jesus in the name of Jesus Christ. Jeme so amen kese amen mo amo Facebook no so nyina mon type amen amen ye bompai the end day ashe radensa yes commit the day unto the hand of God according to Psalm 37 verse 5 ye bompai ene bibia wonam bi obu o te kan mu babi okobia koso aka num a wote ye ni oni Erade bompae afi no ba betu ka o matutu ka ukura tuka ka che Erade se ene de bibia omunam bia enye nhira wa woko nyuma so o mako school mo mo fa ho mba o mo difre nye nhira o mo fi ba nye nhira say na Deuteronomy chapter 28 ne kan no bi wa no wa koma so ade ene be bia onam bia e bia o bedie nsi a o no bia wa no na bompae pray for the day commit your ways unto the hand of God and he will make it on no be yo fa wa kan se no of Jesus. Jemama also free mo nyina wo Facebook no so Nyankopon onhira mo.
nyankopɔn hyira mo wɔ UK hɔ Yes. nyankopɔn hyira mo Amen. root ɛyɛ in charge nyankopɔn hyira wo Amen. yɛbɔ mpaeɛ wokɔ wo na yɛ so no Jesus. da yɛbɛn na wɔsoyɛ Kaba. ɛyɛ papa wo sɛ awurade ma ne mmerɛm ɛyɛ bɔne a wo sɛ metwa daeɛ no My san God. daeɛ no deɛ wo ba bi aso deɛ wo kuru bi aso deɛ wo yere bi aso Jesus. wo adwumayɛni bi aso Yes. ɛde ɔhaw bɛba no wo sɛ metwam mesan no deɛ wokae ne deɛ wonkae bia bia wo ano na bɔ mpaeɛ Ɛwɔ Yesu. awurade yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu Jesus Christ of Nazareth. Amen. Nyankopɔn hyira ɛnkyɛne de mpaebɔ no ɛbɛwiɛ Facebook na nakua no mu gyina so nyankopɔn ɔnhyira mo na nyankopɔn ɛyɛ adwuma yɛbɔ mpaeɛ na yɛgyina Ezekiel chapter 37 so ɔse na onyankopɔn honhom ɛde me kyene bɔ hwea bi mu na mekɔpie dompe a ɛho akokwa na ɔse saa dompe a ɛho akokwa nyinaa yɛ Israel ɛyɛ nipa ɛna ɔse na dompe no bɛtumi anyankwa ɔse Ezekiel ka kyerɛ nyankopɔn sɛ wo na wonim deɛ na nyankopɔn ka ɔse Ezekiel hyɛ nkɔm ɛna wobɛbie w'ano aka nhyira asɛm ɛnti woka yɛ ɔse ɔtene ne nka nkyerɛ ne kra sɛ ɛbɛsi me yie enti David sɛ menwu na mɛtena ase na mɛka Awurade ama ne yɛ ka sɛ Awurade Yesu ɛna no pɛi menwu na mɛnya nkwa madwuma no nwu madwuma no bɛsɔre mema no nsɛe mema no nsɛe ɛbɛsi mema no yie ɛna no pɛi mefrɛ sika mefrɛ apɔmuden mefrɛ ahonya mefrɛ mpagya mefrɛ yiedie mefrɛ adwuma mefrɛ aboafoɔ hyɛbrɛ mu aboafoɔ mefrɛ biewano frɛ biewano frɛ nneɛma papa frɛ atɔfoɔ frɛ adwadifoɔ frɛ atɔfoɔ ɛba wɔ adwuma no mu frɛ atɔfoɔ ɛba adwuma no mu frɛ adwumayɛfoɔ ɛba adwuma no mu adwumayɛfoɔ ba atɔfoɔ Jesus. And now if we do some buy I say Jani Namu Murade no Elisha Yen century. Yes.
ewo kuro no yes ene wo a wo hwe me a wo tie me bibi bi o pese me bosom paye ma peja wo odam ho peja wo fie ho som na me no mo paye ade bi o pese me bosom paye me no e bom paye gu so era obo ane phone o pese ote ene dey ohia se ya email no ye test no ohia se ye send ne bibi Erade adie biara nipa bi apagya enano pay awie anadwo fan anwumre yi ewo ne fie ho ne dan mo ho na adwuma mo ho erade onwosra ntoso amen erade on sankyere ne ntoso amen me friends sankyere ne toso amen me friends sankyere ne toso amen me fra adanse toso amen me hyira so amen me twinyankopɔ tumi guso ewo Yesu Kristo demo me fra danse ma ahwefo ne etiefo nyina wo Yesu demo yenka amen miensa amen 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 ya min shira opi ewo Sompa first service so yemfa meet back pe na enchiachi nipa kakra bi pe wo Facebook no so yentime nchia nipa dodo no yemra noko yo Bishop say yechia yeniaba awuaba Juliet Portia Osei Al Shadauda Asumani Root and every boss lady Mary Sam and Nana Jessiwa yaw otain omunyina ejina so Root Asamoah ejina so Inshiraba Jemima Usu Afriye Madison Sunday Junior Mary Ampa Prong Asamoah Root ejina so boss lady ewo so ya bobo so dada nyankopon hira mo pi amen yemra no ekọ nyankopon hira sabre o pese ye no bom paye fa bibi ho a mo hwe TV ne de o hwe screen anima ye na mesme ensano eguso ye sorry ya obetimi afre ne ni abom paye na number ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twato 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers ne mi ensa nyina ya sorry ofro pese no bompai e wo bibi ho o ko adwuma bi so ko appointment bibi bi opese bompai ofra ya e no be bompai na announcement kese wo ho ne se Yesu ama enwumere ye bese ye hia wo sida awa no so na nafia da de eyempai bo kase wo sida worship center enti ye free ha me ni mi team ni nyina ye ni kire eya asolu fie ho enti opa baabi akobo mpaya eya atwuma koforudua kuma sa atwuma koforudua sida worship center ena anopai ebo no nkro kwa empai wo ha ebedwa eyempai bo kase eno na manfo eba bebo mpaya omudi adanse wo so ahokọ wonyuma so nyame nka ho adrava fo nyina mede mo hye Yesu mojem enne mo ko nyame ma mo fa nhirama nyame ma mo ho ma asem aposifo a sojafo oman no mo bambofo nyina ye de mo hye radansa nyankopon hira eye nyankopon pa e wo